Uja for my kwa ba Emadek TV so yes Emadek de mu ya na issues aye koso Ghana and I dey bro. And audio bi e koso na video bi an koso me pese mo nso mu TV. Enye me nko a na meti pese ma hwefo Emadek ahwefo bia etie audio ni bi. Yenko na yenko tie audio ni mra. Dabi waye na Kennedy ni hobi ma Ghana for be hu say obi baya na ni dimbro nkofo a big sis no nobody a big sis meet me aka say utimi ye ni ye work in Agyapong ayama o man Ghana na ne party de kwa de ye nka me kan Ghana nko a nyoma wayama Ghana no party de nti kwa me ye wura bodwuma nti me so the ne wuti na fidie so na wo koma wunua na wunua be hye wodunyam enko ma ba bia wo de befa bia kwa me na na do adi nkan kan wo se go campaign na to nsuom obi aka sa boys you know the attack ni dey adwuma wa ye 6 million cardio na wo wie na odi nipa 11 soldier for 11 akoteni omo India na o wie na enuoma machines wo me bibo wo se ba ko di $1 million na do ka se wo ma na sa so o ti o ba de chin ya na obebo akuti ase obi aka mpe ato nsium nti already no oluma na nkasa de nsa to so dada nti ese sa oti ase se kwa menyame ne meka wahwe unim kuma unim niam ekoso unim se Kennedy ukoso ba foma Ghana for opera vote no Kennedy o tumi na yankofo bi di vote na yankofo bi dia na yekoso o ye tin bi yankofo bi dia ndi wo dimi mfa gidi wo dimi mfa patapasem masa ne obeye bia wo pese wo solve problem na go and solve through problem na wo no solve wi a ye beji watum na nya se nkose usika wo yire ye younger na nkose usika bia wo se na ye ma kwan ye ti koma wunim se ye ma kwan da bi enye ye da bi ko na ko solve man pusi ne enipa na asam ye meja ye miwura obribu ahen ne me gini dipa na ye obribu ahen etimi akogina enda so se o be make sure na ye obribu ahen bradi yesu kwame dai na edwuma nesi ye be ye dwuma tete ye wo fom ye dwuma wo fom ye ne ye de ano ka se me ka se keke ye dwuma wo fom ye dwuma wo fom iti me pese me che Ghana for po say but so asem we menim say what be da e bi no say ye wura kan ya kompre ko Japan oya de fine gentleman o wani so ade hunu ba se ni bufo ya na ehu kakra kwame na yesu bufu ye nya na okohwie nkofo ni o ma wasoro ndem gu yi no ai enye se no o moto odwalai enti sa ono so obi a oba wo bia no o ti sesen o bemme bia oba wo nipa bia oba wo nipa na wo no moja wo mu no ya na ya hunti won say yakochaji yura treason you see the highest we are ewo Ghana ha no yakochaji no wa yesi onti se ne ba koye bibi onti se ne yira koye bibi onti se onu akoye bibi pe nkofo nto kwankon a oju bia ase wo de asem di obi na nye depe na se kwame nioma ayi nimu no hu se yewura ma wo hu na se ye kasa me kan sama chewa baby wo pe na nsan bibi asi na minister bi yewura ye pe no abo wa no o si dabi o party ni nka bomunti na nya sa kwame nka matutu je bia no pe yama wa but o ye pe no atena o se asem no hwe na ne me no kan wa nko kan wa bonten na wa sam block you Kennedy mi hu ni pro pen kan bom wo Ghana ye nya Ghana ni bia o pen ka bom chen Kennedy kwame trouble wo ho nenso papa ne se obemo 1 minute wo a wo na ma wo da ho na wo kasa papa this last week yefi ketia mo hoba o kan asem bi che me ka chan se my wo di o yesa no ha yo because the ne de beka on bullet na o de yenya na kita ye de beka sa no o ma wo kan da no wa won ne enti me ko se o yo bi a o ye posi de bi asem wo ko kan se ya enam party ni nti NDC for kran so benya message e di agina kwame me kan na se nka metimi atuja ba ko a nka de be nka wo show yi so no ano odin because nyoma ni bebiri wo ha ye leaders no ye papa ne ma ankasa pi e na akoso problem na ma Ghana wadawo ye va nwada ho bajo yanko but unim kwame ensem wo ho but me kan say Ghana ni bia jintum say ye pe change is no money o ye ka fa bibiri kwame ye nya sika na ye di akire maka cho say me ne Kennedy started me ngi ne 1 cedi kokko ne da o ma obi akapre but ye kunya ho say ye bema enioma chiji kwame ye madosu no na ye mane nso abenya Ghana so mfa so what I say
nti no ɛyɛ tu ho akyɛ dwuma ɛyɛ tu ho akyɛ dwuma ɔno wontimi nyina baabi a nka sɛ mama wei 1 cedi mama wei 2 cedi da bi yɛtu yɛn ho ne yɛsɛ yɛbɛboa na wabɛwini wana wonya tumi no a afei Ghanafoɔ kwame ne papa na mama akoma atɔ meyam sɛ ɔsɛ Ghana ni ba wie school na wɔte fie wɔwie school a ne maame ne papa tete ne mo mu saa de na kɔ school akɔ university atɔn mɔmɔne ne ade owie a na wonya adwuma na wɔte fie ɔbɔ n'ani a na kyerɛ sɛ bibi yɛ no so ata sɛ na yɛte wo wie school a na adwuma da hɔ woyɛ businessman wofa wo nkrataa na wokɔ bank na yɛhwɛ na wo qualify a yɛte 0.0% sɛneɛ Gaddafi yɛ maa ne kuromfo a wote woyɛ Ghana ni wompɛ de biem woyɛ yɛ ma wo appointment a Ghana ha wɔsi dɛ woyɛ DC yi ne apɔnte wɔ nkran mpo a ɛsɛ sɛ yɛbɛ make sure sɛ kɔpa saase 1,000 acres na fa yɛ fuo nti papa wo insist on pɛ sɛ ɔde bɔ ɔman mu no kwame ɛyɛ different na wode wobɛhu sɛ ɔmo pick form no wie na sɛ yɛkɔyɛ ɔmo te sɛ Abu Sakara mo deɛ no presidential debate no me nipa a me market no first Abu Sakara yɛ obi a metie ne presidential debate na nsɛ sɛ nka yɛtoto Ghana for toto na se da waben na yɛde kɔma Abu Sakara nka yɛ ɛkɔmɔ ni yɛ wɔ kurom ha da kwame sɛ wotie presidential debate na ebi na ɛbɛsan si biem no na wobɛhu the different mind wobɛhu sɛ Nyankopɔn hyɛla kyɛ bi mu nimdeɛ ebi mu deɛ ɛyɛ different I'm telling you kwame nti yɛni abre paa nti mesrɛ woba fidie so a yɛdede ma wo nua ma Ghanafoɔ bi kɔ mframa no mframa ne boɔden mframa no ɛna ɛboa yɛ nti mankɔfoɔ nte sɛ Ghana ni bia nsesa na dwen sɛ ɔmo kɔ soro ba fam yɛde bɛma kane Japan ɔmo kɔ soro wotwi mu ne abɛten yɛ pɛ yɛde bɛma kane Japan